Abokusoe. Era chame. Bafo kana grechi. Dauma adefafa era ayema na Gyadamhene. Na Gyadamhene ma abusuafo na nanom jasefo ni kroma nyina na na ebesre se kwan demo a ayewura ye. So we said namun jasefo se no. Se nanu ya amakwa na Gyadamhene be so achiro. We no aba oso osre no ne mpanyimfo na ayema se be abeyo ayeku. So da. Na Gyadamhene ne don baya. Ewura Grandpa otu adua mienu. Snap adaka. Wine la fiu adaka baako. Na yewura bo mu ade. Well, you know way. You are by a first from and tam for said you. But you will who you answer. Adoma o faba. Can you join them answer now? Children. I remember said it. Said was over ya. Grandpa children, snap, pentusia, wine, pentu, miensa, Obama dear, I remember the door said no. Nana Santihima, snap, pentu miensa, Grandpa who told you about cook, and na Santihima bo mo dear. Nasa Santihima, Grandpa who told you, snap, pentu miensa, Naima Boma dear. Adoma. Nananom Amayhene bo mo ade. Wadome bunwa Amayhene bo mo ade. Nananom Kumase for nananom Kumase mpanyimfo bo mo ade. Manfo mpanyimfo bo mo ade. Yewura achiame bo mo ade. Tufo achiame bo mo ade. Nana Santihima Kotimsuo ne nkonson bo mo ade. Na Santihima Kotimsuo ne nkonson bo mo ade. Nana Santihima modwafo bo mo ade. Na ima modwafo bo mo ade. Adesye ma ne mema bo mo ade. Adesye ma ne mema bo mo ade. Ahine ma ne ahine na nanom bo mo ade. Ahine ma ne ahine na bo mo ade. Otumfuo henkwa mpanyimfo bo mo ade. Otumfuo henkwa mpanyimfo bo mo ade. Ewura henkwa nkuma bo mo ade. Nkuma bo mo ade. Ewura akrachifo bo mo ade. Ewura akrachifo bo mo ade. Ewura video man bo mo ade. Odomo video man bo mo ade. Ewura cameraman bo mo ade. Odomo cameraman bo mo ade. Ewura police for bo mo ade. Tufa police for bo mo ade. Ewura security for coat on bo mo ade. Obambo for coat bo mo ade. Ewura steward bo mo ade. Odomo steward bo mo ade. Ewura driver for bo mo ade. Tufa driver for bo mo ade. Ewura announcer hello ono so bo mo ade. Hello bo mo ade. Said the Gyadamhene o se na ebu. Nanano obi ampre Gyadamhene. Yampre noe. Yampre Gyadamhene. Wa piasa smakia piasa smakia. Wa piasa pema makuma tijeka kuma mafunge. O piasa sababa fange. O pele jana shabante sunge. Ara fange. Ara fani soya tuo sanfon funge. Ara fani soya yanwao.
All of this says, "Oh, my God, good in the man." Number one.